All right. Anopei yada yenyankopon ase se ode yenkwa akyeye aye no kware gide asafo aye wokumase Sokoban Wood Village ena anopei so kwesiadai oni abeshia yamo akwaba eba Salvation our platform no so se wiase nkwana wie yenkwa de a anopa no nso bia ye de nyame asema efre mu ebefa afidie yiso e de abre ya hwefo ene yetiefo nyina obetimi afollow ye e wo Facebook ene YouTube edini ye Evangelist Ujera o like no a share no a comment afi YouTube no nso eye Ujera TV Everybody ensure bebre Sam Chris asunjwe nkan so na pom to say Yankopon adom na so oh Everybody adom boko eden so Everybody dey ache ode abedru studio ha asunjwem ebedin komo kakra nti yababo mpaye na yetu dwumadie no ahye Kristo nsa eno achi no anopai de Kristo wo man no nso ato aso nti yenu asam fe kompa bom adofina hwefo ne atiefo ye bompae Nyankopon ene ya bank ese de mafo kwanche for pa Yesu Kristo a to mi ni ahoden aye wonsema ona nanu da no o ma asase ahoden ma ne boaduane ma ye wo tumi no pain so wonko ye da wase hyewen munyam kamfoti se ayo pa utumi no ahoden so wabo ekra ne padua ho ba ma ahoden amade achi asundiem Bible say adichin ohoi ese yense ye de osoma ye na dwuma ne sum na bi boni pantumi nya dwuma enti omofra ya ba studio ha sundiem ma be kan no masem da kyerɛ mai yeso pa cho se koso wa ke ho no utumi nkonkun na adimaye na ibubu akoma bia etie wasem nyina na akoma bia nya mmere na wonyina tie asem na wontie asem na fa nkwaje nsa kyerɛ mu yenhye won monyam Nyankopon ne abankese Calvary guama Yesu de be na wontimi nye tikoso abehume gu mofrem na asem be piefri mu aba no enko ye adwuma ma kra bi obeti asemi na se wo pia wanya yiraba utumi koso akin ho na ma yahoden na asem no nso no koso bi asem no pono maye na de bi ase ba fidie izo a osoni asase onye bi nka ncha tiefo na se wo pia enyina anya yiraba de be na wo Nyankopon wontimi nye koso akin ho bia ebe bia no ma ne yie na asempa no nso no manipa nyina ne ni agire na se de koto ntanfidie no so a onyina mehwe wonya ni udi ho adanse zampa utumi na ubeye nsenchene ma asi won yie Nyankopon ne abankese de na wontimi nye tenope koso akin ho na fa ansa to so hye de munyam da amen yada se Sam Everybody ensure na emro so yo nyamema ene adofonom ya anopei ya sign abishiem ebiem ya bompaye awie enti mesre nyameba ne medofo a wo hwe me hye ifri sabri ekono oni ebetena kopembra yade dwumadie no ebeba na wieye o saka video no a share na like na comment yene mo share ye wo Kumase Sokoban Wood Village Bola Junction True Faith Church International do na afre jiri kokofo ena no pay otienka ewo studio ha me no obedi dwumadie Evangelist David adodo na frame Ujera ana matna sie ana minu ya Sam enso bodwumadi ni chidom chief Bible reader Samuel Owusu wono so ewo ha wagina kunwa fefefa chese enye asenketo akura
na yeguso a yɛbɔ asɛmpa no dawuro yeguso a yɛbɔ asɛmpa no dawuro na botae a de bia no yɛba ne yɛgyina so ɛde tu nyamemafo ɛne hyɛ ɛda di akyire no kristo ba yɛn nyinaa ebetimi anya ne nkyɛn akorɔ nti baabi a wohwɛ me firi biara no mehyiraw ɛnyɛ ho na ɛtɛyɛ na mmom deɛ ɔbɔɔ soro bɔ asase no ɔna ɛde asɛm bi asoma yɛn hallelujah amen ukwara biara ana yɛhyia ɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ ha ampa nti ukwara we ne ukwara biara no mepakyɛ baabi a wohwie firi biara no wobɛtumi ne abɛyɛ asɔre wobɛtumi ne abɛyɛ asɔre namba no a ɛda screen ase wɔ no wofa a bɛgye wɔfɛ so ɔsɔfoɔ odifo jacob bɛkye ɔne n'adwumayɛfoɔ ɛwɔ ha a yɛbɔ kristo din ɛwɔ nokorɛm nti wowɔ ha bi amanneɛ bi a fabrɛ kristom na onyame ɛne onyame so ɛbɛda adi nhyira nka ɔbɔ adeɛ din daa amen ɛduru berɛ a yɛbɛkyɛ awurade asɛm na asɛm no yɛdi kae abɔ mpa yɛwie nti yɛabɔ mpa yɛwie deɛ na asɛm no ɛɛtoa so na wotwetwea mu no yɛne ɔbɛkasae na kasae ne ɔbɛkaeɛ no yɛto din sɛ na wotwetwea mu no yɛne wobɛdi nkɔmmɔ yɛto din sɛ yesu kristo mu ɛna nkwagye wɔ nti bra na bra bɛgye no di hallelujah amen ɛna nso anɔpa yi ɔgyefoɔ no ɛde asɛm foforɔ asoma yɛ nti mɛsɛ sɛ ne message no yɛwasom paa yie yɛbɛka sɛ ɔte aseɛ yɛwasom paa na ɛtie message no a yɛde ɛreba no yɛwasom yie ne tie ɛhia me sam bɛyɛ adeɛ ma me sɛte ne yɛ ma me tienio anɔpa yi message a yɛde brɛ no mɛsrɛ adɔfo no ne nyame ma sɛ ntie message no yi asɛmpa a yɛde ba no ɛkɔm wɔ nipa biaa a wɔte asase so a very important message nti sɛ wohwɛ me na wotie mi a mehyerɛ wo yɛwasom na yɛne wobɛdi nkɔmmɔ gye me so amen amen asɛmpa yɛde ba no yɛato den sɛ hwɛ wo yie ɛwɔ atesɛm ho hwɛ wo yie ɛwɔ atesɛm ho sam yàbúrò bá yẹ bọ no ẹni wíyásí wei náà yẹ tim no ẹyẹ awerɛhosɛm atesɛm ehu papapapapapapapa ehu ɛde sɛ obi apoma atu ahwɛ soɔ sɛ boba wom sɛ boba nim wɔn sɛ ɔho ahɛ aseɛ wɔ so very dangerous na satan huru sɛ enipa bebrebe atimi ahyɛ wɔn ho so afiri adwamammɔ fam
atimi ahyɛ mo ho so afiri duro so nanteɛ ne nneɛma bi so ɔte aseɛ but Atesɛm yɛse asɛe bebree gyidie ɛne ɔma koma hallelujah amen Atesɛm yɛse ama wɔ bi hyia ne dɔfo bi ɔyɛ ɔbaa hyia ne kuru tim sɛ wei deɛ Kristo na ayi na ma no a wɔne ne ware a sam ka ho kyerɛ no ohia deɛ kɔne ne tonkwante wo mapae nanso Atesɛm nti yɛse bɛma kanyamia yi na ma no awareɛ no ama so rade fa wiase bɔ ne nkyɛ amen obi nso yɛ ɔbarima o wotumi sɛ ɔbɛn yɛ ɔne na hyia yi no kɛyɛ ne boafoɔ ɛwɔ abrabom Atesɛm a ɔkɔte wɔ abɔnten ɔbɛwei na abɛwaa no hwiɛ wonte wɔ ho yɛse ne so dwamanfoɔ deɛ ebi ma da yɛse ne fie ɛnhyɛ so nko a ɔmbɛhyɛ wo so bra twa so ɛmmoa wo hallelujah amen ampa na wagyae na akɔfa sɛmakɛndenkye baa wo hyɛ ho amaga ne sɛ kasmadenkye baa mfa ntoɔ no ɔde atoɔ bɛwi asɛ no ayɛ ade so ama no praise God amen me se Atesɛm wo asɛm a me ne wobɛkan no brother tiani yɛ o na wotie no fa mu aba ɛbɛboa ayɛ nokorɛ sɛm yɛse ane Atesɛm ebi yɛ nokorɛ but dodoɔ no a ɛntimi nya nhwehwɛmu ɛwura asɛm sɛ nokorɛ wɔm sɛ nokorɛ nim instant justice na ɔde ayɛ adwuma rade baba ne nkya amen obi wɔ akwantuom so ɔte aseɛ akwantuom no a wɔwɔ no wayɛ brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ nyame ato ne nsɛm wasi fie ɔde ama obi atenam hwɛ so ma me hallelujah amen ahyɛseɛ wɔne nipa koro di nkɔmmɔ ifie ɔte sɛe na wɔbɔ no hɔ nkɔmmɔ Ghana nkɔmmɔ ɛbɛwi aseɛ na wanya information bi wɔ Ghana sister Mage hwan ni bra kwamea sister ata na afiri de asɛm sister ofie no so opani yie di a ɛne ɔpɛ twa print ticket bra Ghana adai bɛhwɛ bra no a wɔne fie no gyaa no bɛhwɛ ɔde ada no hotel sɛ mmaa di apa frɛ ni hallelujah amen na sɛ obi sɛn wɔ bi anaasɛ obi ka obi ho asɛm asam wɔhɔ nsɛm a ɔka awo wakoma bɛtuo na wɔtumi gyina so ayɛ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛne wɔn ka bɛwi aseɛ na mɔborɔfo a ɛnam so ɔma na nya baabi di ne ti ato faafo frɛ no a anigye ɔde frɛ kora ɔma n'ano kora nsi mema na wɔtwe pisa nneɛma sister ma ɛdai wɔsɛ meni asɛm bi aka mese hwɛ ho yie ɛwɔ Atesɛm ho awurade fa wiase bɔ ne nkyɛ amen obi na yɛ adwuma so ɔgye aseɛ adwuma wura timi de adwuma no hyɛ obi nsa na ɔhwɛ ne kama ɔhwɛ mmoa a nipa no de bu adwuma no ne nkɔ soɔ yɛse Atesɛm na wɔdi akyiri na wasake nipa no ama nipa no akɔtena fie adwuma no bɛgu kura adɔnkaɛ na waka ne sɛ yia bɛwi aseɛ na wɔnu ne ho gyeme so amen amen ɛnyɛ sɛ Atesɛm nyinaa na yɛ no kora ɛdɛ medɔmfo a wohwɛ me na wotie me anɔpa yi evangelist mene wodi nkɔmmɔ before sɛ wobɛtake decision biaa no hwɛ wuru sɛ anama no a wotuo no woatwehwɛ ma kɔsi aseɛ na wahumu nokora nso
misisho huye awa atesam ama ni baba brebe ani mo nyama hwiase ampa atesam ama eni babi etia no mo bia ne ni kwanse nkomutu na atesam gura ye ka ho asem no so just asam obi aluso no respect you yes obi aluso no respect babia obi ye ni mu afuri no ahwere no position a owo ani dibia owo no atesam no ene oda zero whatever wanencha amen onsa akodu baby kura say Ghana ha dudu e wa kontuom di obi ya anko yenu na odina so ade jeje Ghana for me ma de udu omutu kwa ya ombejao koduru ha no jao adisam o ombejao Ghana ni ababa wa de wo ye warefo na wo ti abrochire na ye bema na be fa wo yere kopa obejao atesam nti no amantodo no ayire no akagana ha ewo bre dodo na kurum akagana ha omobre because when him say obefa ni pano ko atesam a otetia no ye de bedi no odofo utiemi atiemi ye nyani pa nyina na ye pe dabi so jase ampa obu anu mu a wo ka asam a de wo ye manfonso bae no onka anamo we na mtu ye we na me ye ene ma we si ye onka da no de asie boni na wo mu no no ayi apie praise God amen it is all sorry na wo di atesam bi achi a me se wan hwe ya obuofo bi be firi won sa ampa we see no betimi ya ka chire praise God amen it Ghana for man nyina na anya dabi Ghana for man nyina na anya dabi it Ghana for man anyina na atukwaya o mama fo mo yere kwa o ma goja o mo edidem etu hwani ba no a woni ni nsan ene woni ni tu ara mo no hwani sunu ne ban na fa to to de ho de masa matori sa so wiye awa atesam nasa atesam ntino wade pa bi betimi abọ jame so amen so ba ki so sumo so a the same thing me no me gasha evangelist ameti woni mu nam no difo laisha ene nam menenu nante e wonyam dwumam ana me read the Bible Elijah Champon difo Elijah prophet brother eduru ba bi na nipa bi sama gen sa owura no a woni ne nam no woni ne hohwe nti no a woni ne nam yi ede no wo a wode be maw jiri atuma wudi atire yi a wuye yi fa so be na benya firi so wodi e ma woni nko wasetena mabrabo ho na didi won machi wo be mobo praise God amen it almost sama ti koduru babi sa afei ofra ne kura mentimi mfa ne akokanya mzam yase yesi ede Kristo na boy ana oye smart ana one metena se din komo a enko lusu me yesi praise God amen ana se me di omo kana chi sa yase a kan sa meti ya me kanya mzam dabi kabana bi kwa nkamawu madan ko winsani epigura na kaka me defiase so jase bari yetie won gogoro gasa ni ma ye ho kwan na ye ni yase akiro ena Kristo de aduru baabi o nyame adwumam ho ne ho ye ho jame so amen it is all sorry now you Kristo ni brother me say be very careful so we oh yase ho anyesa nyame adwuma kura ye yero obi betime to aso wa bonsam so jase wa nhwele kwa yiye kwaji obi sikadi na braba hwiase wakofa obi ene na koda bodwaman so jase kwa ya wanam so a oye nyame adwuma no
amfa no kwantini kristo antimi amaboa ana nabrabɔ ayɛ basaa na wagyina no so de kɔndɛmo sɛ we kura kodi akire amoa kura amoa ɛyɛ sɛ wɔ hɔ bɛtu obi fo so ɔte aseɛ ɛyɛ but mistake a woyɛɛyɛ no ɛna ka kyerɛ nipa no sɛ mekɔyɛ adeɛ wei ɛna ma wei siyɛ ama menhyira ama kyerɛm bare nka ne tena amfa mu wɔ biabam wurade bɔbɔne nkyɛ mese sɛ woyie ɛwɔ atesɛm ho nyɛ saa atesɛm bi ɛbɛtumi aka wadom wahyɛ gyeme so amen ɛti na no yesu kristo baɛ no ɔbɛka asɛm bi Mark chapter 4 verse number 24 ayɛ evangelist David ogyawura ɛna na nɔpa yi metu wɔ ne mu yi so ɔhwɛ mo TikTok a hyɛla video no na comment ma me hwɛ mo Facebook ane YouTube a mepakyɛ hɔ nso bɛtumi adɔpo comment na ɛfɛrɛ mi na biribi anyɛ nkɔ so amen kɔ Mark chapter 4 verse number 24 watch us side ane yesu boa se wɔn sɛ ɛti yesu kristo ne asuafoɔ no hyiaeɛ ane ɔboa ka kyerɛ wɔn sɛ monhwɛ yie wɔ deɛ moteɛ ho monhwɛ yie wɔ deɛ bɛɛ moteɛ no ho hallelujah amen yesu kristo woka ntwerɛ no a ɛberɛ ogu so ka asɛmpa no ɛduru baabi sam ɛnipa sɛ na bɛdi n'akyi nyɛ 72 followers disciples 72 disciples followed Jesus Christ afei ɛkɔwi ase a na 60 na ɔma san wɔn akyi ɛnipa duason mmienu na mayi mu mate asɛm no mabɛdi m'akyi ɛyɛ den na 60 aduosia san na nya bibia o ɛyɛ atesɛm sɛ wɔhwɛ yɛ ɔho mesi yɛse ɛbɛsɛe wakoma deɛ ɔyɛ ɔboɔfoɔ no ɔba bɛyɛ ɔtamfo deɛ ɔne ne sere no afei hu na wodwane no deɛ ɔne ne bɔ nkɔmmɔ ɛwɔ fo so no wɔfrɛ ɔpɛhwɛfo n'ani saa na wamia so na ade ato baabi yɛse sɛ sɛsɛyi abɛwura kristoso mu bala meyɛ serious na mte w'anim no abɛwura kristoso mu na ɛnyɛ wɔhom papa gyeme so amen enti sɛ wohwɛ me na wotie me a ɛnɛ meka biribi akyerɛ w'adwene no wakoma wurade bɔbɔ ne nkyɛ enti yesu kristo asuafoɔ no na ɔmyɛ 72 kɔwiase a sister asa akɔ fie adaya farisifoɔ no ɔmɔ mpɛ no korɛ no na wɔwura wei na mu di n'akyi wobaɛ wasi fie na ɔmayi no daabi ɔha dae daabi hwɛ mpaboa ɛhyɛ no hwɛ atadeɛ ɛhyɛ no ɔn sɛ tɔdɔ koraa de kɔmmɔde mo ɔm se ae hwɛ n'abusua fie sɛ munim a wonim ne papa ɔm sɛ ayi Joseph wɔse hwɛ Joseph maka Joseph na ma nimonyam abam kɔmmɔ kapentani no deɛ wɔte nkwanseɛ hɔ no wɔmu kyerɛ mu ama animonyam a Yesu Kristo awofoɔ wɔ kora Roma ne baafɔm kɔmmɔ Mary kɔmmɔ Joseph ne banie haya no ofire wɔboa onye nyame ba hallelujah amen enti wɔn sai wɔn mu gidie no wɔn akoma efiri nkwagye sɛm no nti atesɛm no wɔn te yɛ no wɔn hwɛ wɔn abrabɔ wɔn sɛ yɛn yɛ sɛ akura yɛ di n'akyi kura bɛyɛ nkwasiafoɔ daakye yɛ mɔbra ɛne yɛn nsa nko yɛn nkyi na ɔno kura ɔbaa no kura ɔnyɛ agyapadeɛ biara ɔno nso wɔ agyapadeɛ de mae hallelujah amen na mpanimfoɔ bu bebi sɛ obi so ɔbɛboa wɔ a kwatekwa so ɔbɛma ntoma tie ne di anabusa ne di anammoa bari yɛ ɔboa nso a wɔbi paa nanso otimi siesie no sɛ obi a wɔne hwee nti sɛ wodi atesɛm akyi a bala wonhyira bi bɛka akyi gyeme so amen nti aberɛ a asomafoɔ so ɔte aseɛ ɔmo ne kristo wɔ hɔ no ɛna asasɛm wɔasiyɛ ɛna obisa asomafoɔ no sɛ ɛnti mo nso mobɛkɔ bi anaa ha ɔrɔfoɔ mese sɛ woyɛ w'atesɛm wo ɛberɛ ɔmo sa wɔ makyi kɔɛ no yesu huro mu deɛ wɔ so musu bɛkɔ bi anaa Peter sɛ hwan nkyɛn na yɛnkɔ
una what dan kwansem na what dan kwansem jameso amen nti eduma bia asomafo no chidie eto nsio mo no anu ka sai anu Yesu buase won se wonsa munhweye wo de motie ho munhweye awonsam wa motie ho susuku akwa mo besuso ro hallelujah amen sansam no twem no wana so na ne obi sa goso ana Peter twa no ho ne asomafo no betena se ye ku na Yesu ni ho kofon sema no mo kikani ade ase no kure bi oh na obi afro Peter na we aye se ekọ aniam ekoso ani ade ko eklometuma gozi vie nti ye Peter yo din no so owura ye ja ade nyina wa bedi wachi ade ma de ne benya ade ma de pa ne benya hallelujah amen it be bia na akona ya den it Yesu Kristo no mu hia no na eseso o cycle o ma dwe no o makoma ampa ewi azesam ade a ehu na eseya ne repair den ya adwen ne akoma no zezeya se nyinya me asampa na tumi wo mu a ebe fam asesa obi a you can't diaba no mu no onya ya ho nto wale baba ne ncha amen semansa matuni se so wiye awa Atesɛm ampa ba wo sai Man chapter 4 verse 24 what you say and Yesu buase won se Yesu buase wonsa munhweye wo de motie no ho munhweye wo de motie ho na susuku akwa mo besuso no munhweye awo de motie wo anu ma media ku atisue wa na ye de asem bia beto so on hwehwe mu hunu no kure wom hase e kan bi no so hase e kan bi hallelujah amen no comment kura aba betro no anu odin no den so ni woni masam mu he yetimi adi asem beto media no so yeso e kwa wure bu obi yeso hey sorry anu so kan no tie brother cha anu tie Atesɛm o hwehwemu hunu no kura no anza na beka mi bia waka aka dawani baba bia inshira akati no ampa jameso amen sa asem ya yati hoi nyame adwum ko ye wo hyesia so obi wo ba asem se kinkire ya ye mpemu hwehwe ebi oh to board sa no tie zame kan ye kan na no kura mhia wo ne ga bi e wase ne sumo ba nti ebe ya sure me gidi pa atwama na wabo no doubt because time am shia no oba no every say no mo nante no ye wadwama nante nti de lie wo mo no nante ntantem mu yi no wo na baako saa ene obetima take be say 1 hour na junction su kro mu nuri ye fa no majestic walking yi ni na baako nti no doubt one another hallelujah amen evidence be na wo oni evidence bia wa hu enti amase no sa yase no akonja wotan awo ni ba bebremu awo afoforo wale baba ne ncha amen sa se na me kan emu oduo se wan tie ni yie na wan hyase anya kwara hyensi abrona me se wo ba pam obuafo bi wiase onyankopɔn fo nipa so na buo nipa nti sɛ wodi Atesɛm bebrachi na wanhwehwɛm a wo mo no kura na wahuru de asasa wo ya daakye wodo nsa beguti jameso amen wase ere na ose won se wakanje won sa munhweye wo de motie no ho munhweye be mindful of what you hear yes hweye awo de wotie ho wo ba warefo what kwai so just and someone what if you kun hono so when you come dindi e wo kun wa zezei wa bo timbo so be ja wo kun sisa nyabotre ne hwehwemu yie so just na sam bukura no so wo nukura bi wo mu a de ya nka me pa ne se anka to boni ni tugu na sha papa adia nipa ne yede ma wo ebi ebere bi atwam if you say yes enfonso e wo nipa ho
obetuma fom dia wo buru sa waye di boye nia wo gina ne bone so agyaagye no na wo reject na firi wa kwan mu no anu wa brabo mu no wo so betuma fom sa bi jame so amen agya wo tiare want to cry waye no Ghana so ti ase eni Atesɛm achi wo ma no obi afra wo bra afra wo be ha wo yere fampana sa wane mama na ekoba mehunu bia na fota na so hallelujah na fota obi aso wa eje so ogoba dwaman eja me say me tufo kai bra wonu oba na bre dem go ti ase bo oto na oba na support wo na timdi koye ana koye wakodu aburuchiri je se wa Atesɛm fama bi ebo ewo ofu na chi me yere wakɔhye be me bi dem hallelujah amen ama wonya adwembɔne awa wo yere ho ofro kura wo mfa kwara no gwazo wo hwe ombiem awurade nsakra ni babinom amen wase mu hweye awo de motie no awo de motie ho na susukuru a mo besusuo no hweye awo de wotie ho then what you know be was my show mu because of Atesɛm ndi Atesɛm no do be was my show mu. Praise God. Amen. You call by mu so at the same thing. No. The same thing. But who was sa? You say. You did one crash a party for we son. When no more yeah. Until you say no there. And yes, I tell you. Jumadi also me demand me jai. And yes, in no cre. The sheye award ya what ya. Jame so amen. Na Yesu boss one say. Boss one say. Monsho muye wode motia. Monsho muye wode motia ho. Na susukuru akwa mo besusuo no. Susukuru akwa wo besusuo no. Eno ro besusu dia mamo. Praise God. Amen. Eti dia wo bo adwen pose uni beyi obi na Atesɛm a say no kura wa nhwemu no obi su du bediw. Ampa. Obi de bediw. Jame so amen. Kristo sumu kura no obi timi kura ye say. Adomo ba na so ro de. Wakofrem abuka yeso wakofrem na ya judge ni pano wrong. Yes but e dini pa dem ho na wa omo so ti ase wo ma brabo akofom nyina dudu onu a sa nyina so we sanka ni panjira very good, I like that word. Yes no sanka ni panjira. It is also me media no so brother me too for ma wani na so just say na power jump pasa ade bia na wo batie de obahunu no yenhwehwemu na hunu no kura no na wana mo nto bia watu amen David ono nso enipa bi de ne tuntakuruwam yesi nti me say maza maduri say so we yo Atesɛm. First Samuel chapter 18 verse number 6. Shasem wo mame. So won so ye Atesɛm a wonu dofo bi ba ya ka. Na ebe ye too late ya ma. Praise God. Amen. God. First Samuel chapter 18 verse number 6. What you say? Was na opa David Atesɛm free Philistine na okum na ba no. Ti asem ni yo. Israfo omutuojojo nti ebrobi soy ama omuni Filistifo ebenya ontawantawa se de nyina nim abakosem no. Yes. Nti sabre no no soja ni pani bi asore ewo Filistifo ma na efren Goliath woye kofo ampa. Nti wono osori bia na obegyina Israel pesu aso na otwa Israfo mpoa na odi Nyankopon so atem mema bia ni mumu munyina madam ma hallelujah amen utimi di atem wadi wo hene so ro atem ko den time so ena nete Israel konwa so hen wano so yakufuo ampa. Praise God. Amen. But Goliath who ato Israel safuni nyina so ampa bia ntimi nko nanim bia ntimi nko Goliath yanim
Israel fom nti abrantia bi a yɛfrɛ ne David a ɔyɛ bɔfra inside ba ɛna ɔkyerɛ no sɛ no mema abrantia wei ɛmɛtwa Israel mpoa mfa no ho nni mede meankasa me kra ɛbɛto me nsam na makɔdi ako ama mema Israel wiase ebi ne nkayɛ hallelujah amen ɛnkyɛne ne ba wura fi ade a obi ayɛde aboa no ɛnkyɛ nti medɔfo mesɛ no pai mene wodi nkɔmmɔ hwɛ wo yie ɛwɔ atesɛm ho na mpɛntɛm so mmuatɛn gyeme so amen David nuanom kora bɔ mmɔden sɛ ɔmbɛsi David kwae sɛ wodi agoro a sogyani no Goliath ɔdo bɛyɛ ntoboɔ ɔsɛ masa I am ready to fight for my nation mede me kra abɛto me nsɛm na kwan bia so medi nkunim hallelujah amen David kyɛ biribia ho ana ɔne Goliath so ɔne ɔmu koraa no ɛde ahentaye kan sɛ akotadeɛ ma David yɛntimi anhyɛ na obi a wokɔ ko wɔnhyɛ bulletproof wɔnhyɛ helmet wɔnhyɛ boot sika akora wɔni bi na ɛdeɛ ba deɛ na bɛtumi de nkunim but the fight he had ɛna wɔde kɔɔ ko no ampa okɔdi nkunim praise God amen na ɛberɛ a ɔdi nkunim wieɛ na ɔban anigye a ɛba wɔ manim so ɔte aseɛ ɛne nipa mu no na ɛnya ndigye ketewa so obi tete mo tam kura ni na motuma di ne so nkunim ɛyɛ yire yɛto aba wie kura yi hwɛ anigye ne ba bɛgye yɛ praise God amen nti abɛn anigye ne kɔ so ɔde gye ne si yɛ kɔ 1 Samuel chapter 18 verse number 6 watch side na ɔba David san firi Filistini ne kumaba no nti ɔba David san firi Filistifo kumaba ɛma firi sɛ nkonim nyina mu de nnwuma hyia so ɛma ebinom yɛdeɛ bɛyɛ ɛfiri kuronim ɛde nnwuma hyia wɔ hene so ɛbɛhyia wɔ hene so ɔde mpintin ne anigyeɛ ne ahenasadeɛ hallelujah amen anigyeɛ ba anigyeɛ nso ba a obi atumi yɛ deɛ ɔpɛ hallelujah amen sɛdeɛ anigyeɛ ba abatoɔ mu ne adeade a ɛnyɛ hurongo a hallelujah amen ana nnwom baako bi so baɛ obi bɛɛbɛwi o ɔbɛwi am yɛasere no hallelujah amen ampa ɔna boare wei abufuo wom abufuo wom praise God amen ɛno bi na kɔ so no ɛti maa no de atontoɔ yes ɛbɛhyia sɔ adontoɔ no ɔmo toɔ no na ɔmo ni adwembɔne bi a wɔkyiri mesɛ ɛnɛ sɛ wɔnhwɛ yi a papa yɛ bi a wɔyɛ no obi bɛtumi ama no adane bɔne ama hallelujah amen ɛti aberɛ a maa no de dwom no ɛnhyia sɔ no deɛ na siyɛ verse number 7 watwɔ sae na ɛma wɔn koro no gye wɔn ho so sɛ nti ama no a ɛdi asa agoro no gye so sɛ Saulo akuma na mpem sɔre akoma pɛm na David akuma mpildu praise God amen David ayɛ bɛyɛ akuma mpimdu hallelujah amen na sɛ ɛno kora nso deɛ wɔkoma pɛm na yɛnkoro deɛ wɔkum mpim do ɛyɛ no korɛ so ɔsɛ aseɛ bare ne nyɛ mindset bɔne o ɛyɛ ahohoaho adwom ɛne ɔmɔtoɔ gyeme so amen yɛnkɔ 1 Samuel chapter 18 verse number 8 watɔ sae na so abufu kɛseɛ na ɛberɛ a adwuma no kɔ soa so ɔte yɛ no yɛreɛ ne bufu kɛseɛ praise God amen baabi a sɔ ɛkɔ bia ne sɛn sɛ wɔyɛ ɔhempo nti no nyɛ ɔno gua ne nam ayenkɔ aka no bodyguard di n'akyi benkum hene nie nifa hene nie abusua pani ɛnso di nkyɛn mu praise God amen nti aberɛ a wɔhene tii dede no a ɛba no a ɛna gatemanfoɔ no ɛbɛbɔ ɔhene amanneɛ sɛ kuromfoɔ man ɛne mmarima na ɛdi wɔ sɛba ɛba wɔhene wo fie yi nti wɔhene ti n'adwam dii ne wɔtie nsɛm no saa na ahenkɔ aprɛ no nana wote adwom no tie nie m sɛ wante tie nie afei so ɔtie nsɛm no saa na nakoma huhuru ɛnyɛ biribia o ne hemfo no watwa no wahyia nana pɛ adeɛ bi yɛ ɔma bu animtia ɔman no ɔma bu animtia wie nana nti anim a ɔmu tiri mu nsɛm yi nana ɔsɛ yɛ kutiabɔ ɛsɛ wɔmde 1,000 ama wo
ana wode 10,000 ma David nana pebibi ye say why you oba you utu nyina fa so ni so praise God amen wo mo atene ncha na sai wo ni can say so akoma kana so the ngoni problem because David so ati ase no your kofo e wo Israel he was a soldier yes jame so amen nanso Atesɛm a so etefa edwum no moto ani David ho no ntino obaye a otamfo erema David obetain David me say so we Atesɛm anasa Atesɛm ntino beba me say ubetu ana mo bi na awia no de anu gwase bebrew Atesɛm am obi akokum obi kwa so just Atesɛm police ni na okosutu ne ge be se bullets no e Atesɛm yes say what twempra ono no wo adwumam ye de na tonight na na dan for friend me hu say o ge no wo de bema bia be wura wo wa betwam sesi a Atesɛm tinu mo bi twese kai Matesia say woni me ge e sore na mu ginagina ntimakun udi agbo so be wo seka praise God amen Atesɛm nti obi kura nhwe ne ba school bi David wo so nhwe ne bi Rade baba ncha amen yente ba toko First Samuel chapter 18 verse number 7 what do say na emma wo gro ne je won ho so say jamana agro ne je won ho so say Solo kum na pem na David kum mpindu David so kumpindu verse number 8 na empress wo tin semi no jabra so tin samra bufu kase asam na anya ne de praise God amen asam na anya ne de I will can say to kasa what the empindu ma David azenti no de mpindu ma David na me de apem no de ma me praise God amen ayo na akoko no na akoko no owura ne sori ano o ye dede no utimi gwa ne mu wantimi akwani mu yase bedi akọ yase omu wo bebi omubu bedi akọ e fata no ana fata no hen okoano amba akono hallelujah amen aya no kura nyame na afa no so are be aye amba ntia no nyamsha bi ba ya de ma no problem nim ze nyame aduma ye se wo yiro wo sa wo ya na nipa bi so wo akire ekeka ho nsam oh so betimi aye nyamo no so ye so betimi aye ampa nso ye beye nyame tiase because you na soma aye jame so amen eso say ye sie ho yie ampa nyasa dadi akire no me say wo be pass aduma mom wo be pass kuronom wo be pass bone awudo nyina bere wenkwan bere ukonya me nche enyi ampa Atesɛm nti because Atesɛm no ene abufuo ene nam Atesɛm ene abufuo ne nam because asem na be ka kire no enya asempa nti wo tepe ububefu beso akoma rade baba ncha amen we don't work again go and was one to say what you say apem no de ma David na ede na kan bi osa henie no ede ma de na kan bi osa henie no na efrida no ekro so tu na ni San David so tu na ni area ba San David ye ka so obi etu obi eni esere se se wode ni to tankuru am penasem bi o hwe kunu jame so amen nanka obi a wode ne kra to ne nsam akoaje wo man amwa benya asundwie awo wahiniam ya de di agro emfani agro edina me ga say dodo no asam ewiase we na yetim no eniba bebre ho no a omo wure free papa ya obi aye won no wure free ntam adeketu abi na nipa no be ye bone kura na wagina so oye bare makura no a tieni o oye bare makura no a na wagina so na o di ajai e kan say ne yere so ti ase na o gina so na o di ajai ne yere jame so amen wo yo ba na o gina so na o di ajai ne kun yes praise God amen na sani o ma we gina aya ni o ma onyame mpe jame so amen sani ma no onyame nya de be ompe eteme do vo a wo hwa me na wutie me pa oche wo ewiase we na yetim no so ti ase onyankopon ye bibia pepepe yes
it is all who tie me na wo hwe me a enwa dwen say obedi obi afu so bi a wa yachi and take a bad decision and tie ni pakoro a very dangerous asem na make kan say yes jame so amen go First Samuel chapter 18 verse number 10. What you say? Na ade aten no. Na ade aten ya. Onyankopon mo ne si so so. Onyankopon mo ne ere ba. Esi so so. Praise God. Amen. Enam adwempone a wonya alfa David hunti. Bone hyase ze. Esi so. Ana sondwie. Ampa. Janko ba de din. Amen. Tieni yo. Etemedafo. Ewiase we na ye tim no. Onyankopon ne pe ana odi ade nyina. Ampa. So what me kasa na kama. What? Onte. Tieni yo. I'm say fidie no oh. Okay. Check your Facebook mama or phone be hwe. Na check mama na ya hwe. Se me kasa na what bibia de a. Oh. Hello T. You heard say yeah you know a problem kakra. A problem kakra nti you heard Bajori Sojero check on mama here. Yahweh say bibia ebeye kama ede amaye sama wonya ma wonya ha eti medafo ewiase we no sere meka no okay. Aba. I am here say bibia edemu a. Oh. Ya pentem ko bibia. Ya pentem ko bibia ya hwe. Se bibia edemu a yam pentem ko bibia tieni na yam hwe se bibia kama se yenya technical problem kakra yenya technical problem ti hwe se bibia ebetimi ay kama ma ya ne atoa asam no so okay yeah juma bra Mr. headset na problem about yeah to yeah seven so headset na article yeah to aso ona eza ona bebele I praise God amen eti nyamema yeah to aso masa no batu din say so wuye ewo atesem Jameso amen. Amen. Eti abra. David. So ti ase e. Okum Goliath wie no. Atesem. Me ba chodi na si e. First Samuel chapter 18 verse number 8. What was I? Na so bufu kase. Na asam na anya ne de. Ano ka se. Nto ka se. What the empim do ama David. Na me de. Apem no de ama me. Na ede na ka ne biosa henie no. Verse number 9. Yes. Na efida no a. Ede kro no. So tu na ni sa David. Hallelujah. Amen. So etu nani asa David ampa Jameso amen abra David so ti ase yes obenya I can say so obenya David hotan
afai na ni bibia wo ye na ekofom ekowi ase so wankowu awokum kuwokum ebra so akokon no na David enso ti baabi abranka so ani David ntam ya suntua ekako bia so beko bia nko bedi gunim so just say onyankopon she na yi David abata so ho say nko ofo so are bai aboa abon ho bai ama na henie ni atim but Atesɛm ntiro wa hunu sa ekowi ase so ko wu ni ngwase wu ewo kom enti abrabara ya obo no bela me say onyankopon betima yi boafo bi ade bai ama but so wan hweye na wan hwe papa no a ewo nipa no ho a yese aba mo pam nipa koro na yo boafo so na yo boafo jameso amen mo mi fa samo nchicheye ho na yehuru ni saa yanso onyankopon so behyirai amen abra Israelfo anam kwan so ekọ mepachaw kena asase so yesi asore won mu yes me say Atesɛm ebokuro Atesɛm sa wo man Atesɛm timetiti abusuam wo ya sam wonim se obu wo kura no a so just say otimi frɛ ne ba wo fon so o ma me nua no onye adaya na no yese me kwa yie no yese woni kum wo fa onye so just say na kwada no so ne wo fa are bai tutankruwam okukrum okura no wo fa krom be so be chia no praise God amen Exodus chapter 23 verse number 1 Exodus chapter 23 verse number 1 just say enti Atesɛm hunu enti nyame asam se anopai menkenjo osofo no otiefo bia otie me sa enti Atesɛm hunu enti Atesɛm hunu ya Atesɛm bu wonu ma wotie mfaso ni so e be sai wakoma jebufo ba be show mu ampa jameso amen wo wonu ma no obi afrɛ na say no obi afrɛ is the last week in America hey hello hey you say wood village there moto there sika nkwa na moje obukan fanso the piamu program sika na moto wa moje ana mu say jiri no rade ba bi bona nchaw amen the one new there yate ayaya no nso agye adi praise God amen aya ba for there ya ma for there program no say in the whole year yenya imienu pa bia ba enya tu abro so atere as well yaso one sofo ba chi no ne wo mo te on de sika nti no mo kote asafo no sika yesi sika mo je no de enya goro de biom ye program brother program do say me aye program do say afeso the whole year ye tu ye bi March so the as ye bi September yes March de no normal September ya finish for the e bom asafo no December ene ye eno kura prophecy bi na buy so the as ene ye enye no ani no obi so de aya twia pla edenanum abi we ku bia no obi at home WhatsApp group no discuss it ana some from information hodo ana odi begu so jirifo bi no o manya ho create ho platform praise God amen adisa wante sa samye no kura sanya no kura no de abeto so okay na de na adwunu mo ha no so carbon fa ho me say so wiye awa Atesɛm ho na so on hweye a obetimi afa abrabom no me jameso amen ti ebra Israel for nam no ana onyankopon na Moses so kadira won sa Exodus chapter 23 verse number 1 yes enti Atesɛm hunu enti Atesɛm hunu onyankopon wo say Israel for no say na afrafrafo bia be wurawuram don't say do ba bia na ekom de wo ma no mo ko hanya Moses eni ba bi na pushi wo mo kansem za yo mizrim granga ko ti hanu mo on say mizrim kasabre no ataketa mo gedidi e say nka abo 8 dada wonya breakfast gedidi wo yire no mewo de hwede om ho aye mizrim anyenyenyenye kranke ba ni ma be yeye
obi asɔre no pa sao sangwa no asɛyi banadwen namso ko Moses so no ma ko rashi Moses yo misiri mo akedidi kedidi kesukomo ne yai odi abasa so sie mewu hallelujah amen na sao mizim na sie papa wo misiri na yede be ye be wu atoto sere so ye nya siefo na de wo wo de ka wonim kata meto hallelujah amen enti abra Israel for no akọ na sanya ma we esisi won makom ampa eto twede mo Nyankopɔn na Moses so gaja won sa e ma mu nti Atesɛm hu e ma obi nti Atesɛm hu Atesɛm so just here last be one man who be frame me na wasafo baby a wo no Ferdinand ya was andaze no omu hwe enti omu hwe kama na okompa ba ase na de mawo o ha de ho no ne mmoa omu nyini nipa ho enti yate bi wo ha nti bra de ye be hwe kama wo ye dwumani ye be bibia ma be ha da ma ye be se me hwe die nam se masa me menye obi a ye de nsem bi dada ma dwene no makoma se de ohu no za no wunim ho anka sere ehugya so se ya fa wade jameso amen obu onu ma babi na me de na ko tena no ho na ne mu awo ampa ofiro ase no adi yesi achi no ofiro obenti an nam kwa de omuawo azuma sia odi na chi no unye yie praise God amen me say brother me say so untiam ya me say Atesɛm wu so untie na odi achira baby a wo begina me say do nsa be guti obi ama Atesɛm bi ama sesei adwuma wo ye adwuma no what fie you can see me fan master on sa trends I was wo adwuma no madesi ase adwuma wura no wokutu oduro no de be ye adwuma no on sa Ghana ha ebeto odwa se na adwuma company bi wo tafo formers wura fi wo former station wonum building no o ma share task black and white omu to niane na etima beto odwa se nipa no obi esa adwuma no ofa baabi enti na adwuma no ye topa enuane restaurant de to enti de oye no onyo se wo mo ye adwuma ni nyina nhye pieto man eno no de penisika enti ko wi asia adwuma na gu praise God amen wo mo hey bas asimasi de okofa bas ne ba he no okofrem Johnson ne ka renta hwahwe ase ni sika duro yesi praise God amen be wi ase na company na collapse whatever gonna for be born in town amen monsieur Puma you almost say at the pebia ba no mu batugu we have such people there the so one year na one make so ankeza nti baby a ubedi yesi achi obi go to make us gidi som kura nye jidi som nya ai pastor papa bi akwa gidi yesi o etu obi hwam ya we gidi ni afenu aba sori ni yesi nti wase jako so no ko praise God amen yesi nti o wo bo kwa woni tum wo wie Jesus okọ SS na okọ hia common sense fu ni praise God amen yesi mo asori ni yaduro tinom na nsi fom no omusumo wiem tumfo oba no a oye wiem tumfo omusumo no no body huhu bi a kire the spirit of why and the leader asare no oye hu video no dey about TikTok praise God amen na wasani wo usani pa wi ejiri yo bu okra ye sebakani bi o kinkani difo wasani jidi na me di na be sia soro no se ka odiri sie na be no so a wo yina pie e wo nukurum yesi nti wagya ejiri no OSS no ejai university no ejai soro praise God amen hallelujah amen okondi abrochi ho de enye jidi asem yesi no de ejai ejiri no na hane de wanya ejiri no a wunya moada unya somfo unya wade unya kunu yesi ejiri fo mema no wo motete ma tibida mi wari jiri ni difo ana jiri ni jumani da praise God amen yesi o mo mpadwuma no aka ne se yawo mpadwuma ye mpadwuma e da ne hwe yere ne ma
Jiri for me man paduma. Hallelujah. Amen. Enti me nware bi. Ewade ma wona nje. Amen. Yami so de. Oh so. Yes jiri for. Emre bo bi ka bi tira me. Om kapa. Mpa wo. O say, "Eh Matis yes jiri for me man o mo paduma." Na obi on paduma de be na. Aram sisiza. Yem paduma. Jiri for paduma wo si yem paduma. Me yeda na hwe me yere ne me ma. Me yeda na hwe me ne me ma. Say me family. Me hard die. Me ntua school fees. Me hoba. Scan me nyafre. Praise God. Munya atesam bi no. Munya ntumu baabi. Jiri ni boss me ngwale jiri ni bema. Ngwale jiri ni bema. O mpaduma. Onya tamo mame. Say how. Onya tamo mame. Better no aheme. Praise God. Amen. Ebeli ase no akofo wiase ni bema. Debi oboba na sotro nyensa. Toto nkwa. Ti sotro za. Asampe na gu. Sisa, me say moni mra hoso. Amba. Atesam wo hweya, unhira be bekachi. Wani ma wani ncha. Amen. Ma boma nyagobo ncha. Eti de ka wo be ma bo sai. Exodus chapter 23 verse number 1. Ojo sai. Enti atesem huno. Enti atesam wo no bonefo ni sa wo so na di enti atesam. So on say ya, obi wetima for telephone apa. Afro. Anwa di komo bi e be se wakoma. Do so store no, obi be fe akasem boni bi ava no mo apam ni pagoro. Ezo anya we kura no store no, oba wo nche no, adwuma no fa baby no wabesom. Ne mekuyi pa. Asafo na wate ya no, a wo da no no, adwumafu bi a omo beka wo mo ye adwuma anya hwe kura no, onyame afa akoda no so. Peja sori no. Apeja sori fa baby. Bagofo nkwa betuma nyame adwuma. Ntimi nye. Dwontoni no anya hwe kura no. Edebi na adwuntofo ni ho ono ne som. Oni som. Tisi wako TV bi mpo afa dwontoni ni ho a nyamotere. Hwehwemu hu no kura no. Jame so amen. Amen. No kai papa ya. Awade na no so ayede aboa wo. Na fa boni ni nyina ache. Ampa. Eno na Kristo hwehwe. Yes. Bisi ano pai meni adofo no bi kasa. Hweye awa atesam ho. Jame so amen. Amen. Kono minia. Enti atesem huno. Enti atesam hu. Na eno bonefo ni sa wo so bedi nkonto padanse. Praise God. Amen. So on say ya, obi betima ya ho dadafo aba wo nchai. No obesewu ni odofo bi ntam. Yes. Enti sane ma ntime koso ama sam atesam sane ma se ebonu a wono kese timi fa donu okunu ho. Wanuma dowu. Ti ana nakoma. Praise God. Amen. Ese na brasi ya na oti o. Yese na wan kasa wo adanse be na wonya fa nipa kro ho. Asem ni dika o se yese. So yese. Ti se mitu a sam me preach. Wo jewura de o wonya papa no aka nsem bi. Woni mi sia ya no. Ma yo bone. Me nya obone. Ma ko ka wasam. Me kan wasam bia. Ma di watam. Me ni watam. Ma di usika. Me ni usika. Otenye. Yese. Sam. I'm not talking sense here. Tell you. Obi abaka dira wo sai. Ni basma si sen wote. So dia say. Wan ka sa trase le busa won say. Sari pa o kan asem le kire no. Why ni bone da? Onya ni bone da. Bone ba na wu ni pa. Wo dia ye no, ana wo dia ye wo a. Ampa asem wo ni pa no beka kire no, wo so waje die. Waje die. Ye wagina so a te say ni ba no ko ba so obeti kura say le fo kura renge. Atesam. Atesam. Ekum ni ba bre wa asase wo so. Ampa ekuni papa. Na edini ba bre so ko pie fiase. Ama bi no anu aduane po bo won. Odofo eni atesam ochiwate. De odu fi amane se won tiremu no. Me pauche wo wan kasa fu ani hu. Adanse bi. Eni atesam ochi. Jame so amen. Amen. De odu ka amane se won twi. No me se sima no. So one hwe ya obi be fra ka tero say me wo say o ka no nam kono wo enso no hu yo aja kwasi ni mo eno obetwa mo kono wo ana wase me da bi me ma ho oso eni enu a me na hu say o ka no enam kono wo eni o ma lodu no platform afei ka wo nei ensuru gu ni yam di ni wim prekope Wusai wase o ka no nyoma lodu a enam kono wo no ohu wa no wajene ka
enso ka din se o ka din se sam ka din se din se number plate ko ti me crash ti me crash Ghana ne ho no number plate ti me crash so on se didia owo driver ni nim ofra no a o wai fam kiss baby se mba cho me ofie bla fa ka na bra sisi o bibi ho bibi ani ho bla obaya me kiss wai oh papa oso da me kiss wai o sie ni forma me no age no da gu center table so me no awie ko won ma wie say da bra me no awie ko afi wom a na do be na kote me be say wo bi na area bai akwaki kansem yes eso kura ne bia na nokura bia nim kai wutwi no ene kama eso wonum se driver yi wo kai wo ya na kama ono a maintenance nyina no na eye eja asamba nya botre hallelujah amen asamba ya de bai nya botre patience na sbazi wanya ohadwen yeso woni subai wo ye obeka na nyina kire wo praise God amen wan kwa kana no a obehaw on haw emre bi na me ababa obi nam so ti ase na me ababa obi nam nipa yo na we de pa na otimi ne ababa wo otimi nante sa woni subai yo wo ye obeka fo kire wo na why ya de wona wo bu na se na we de na otimi na me se nipa wunya hunu se de ote a onko fom no meni ababa na nante sa be ache yes ko be 15 years meni nya problem da esuni babu ni se wonye ede na wo ye kira no nipa no wano so ye bibia kira wu kira so aka se wonye ede na akoye de na ye abarfo kwa se bibia onkoka papa enye trede enye dede anase enye trede wako kani pa no wo yi ni suban di akere wa wo sa na mabonten se nipa no nye sakra wadwen dakra boni na wo ko yi nipa ko na sakra wadwen jame so amen amen yente do choko Exodus chapter 23 verse number 1 what you say enti Atesɛm hunu enti Atesɛm hunu na no bonifo ni nsa so bedi nkontom padanse praise God amen sabi na to Daniel so just sabi na ko to Daniel Daniel ya man position a wo ye na dwuma kama ekowiase a ne nipa bi akọwọ na se akere wo hen ze Daniel no kwawe no fa so bompa ye nye kwampa so je ase na ekowiase wo hen na ntimi anya nhwehwemu dabi tenio wo hen na ntimi anya nhwehwemu na ye gina so e de Daniel akoto jatamenem Atesɛm o wan sema urusa ensamu ani pa ne be cover Daniel ho no no kura na se nkontompo na wagina so jame so amen the same thing ana Joseph eto no Joseph Potiphar obetre ofie Bible say Joseph nti onyankopɔ hira Potiphar ofie anu wajapade obibia o yire tima be ka sem wei atu akwada yi so akwai no betena so many years wonte no wasambare da otiani wonte no wasambare da o yire tima be ka saka se we akyerɛw no wagye di ha simple sam ebiru tio nipa woni ne koba wonye mfunsudie bia nkyerɛ ne da one single asam wo be beka fa ne background no agye di prakope me yiri ntimi ntwa nkontombo ene ensa na da no ekoso papa ni pass me sia beka sase we die no doubt eye no kura eno bi da central obi free boy say bomochichie efin suase beka sa danchama wuwa yenye na tinye ebu wonu so ye gie chinyi mane ye because no kura I want you do with us. Mo jije ndwo no boa. Boa no boa. O be peni mo nyam. O boa. Jeme so amen. Enti on sababu kwa se de wote asem wo boa mi mpempem no onyinya nsafo. Ampa. Hwehwemu ansa. Hwehwem. Ebi na tu Joseph no. So just say, o ba ti mo be ga jo say woni mi ada no agye atum. Wo so ma to se woni Joseph go gina wo ya we se da. So simple. No agye atum simple. Because influence nipa bi influence papa no nana
said the brantia no si gyina so an ho ofre ne lalas eni nanim dadwane de obetimi aye sao criticization me hu na na me kan ze wonye wo bo on man nanim sakroma so ncha gogo ba hallelujah amen me hu sam me powasem was it me hu one who say hu na ka zo onye okay odam kan za bam hey nyame samado amba Atesɛm ba bia di nipa bia kodo no mani bona no hu so wonye ohadwen hallelujah enti amane bebre kura fifiri nyame so mu bebre asi so just say fifiri nyame so mu asafoi utim se nkemu na beboa no bet otan hunu ene yesi yesi hu na mo so onye omo asafo no yasoma no enso bia na ntesa hawo nanim na sakroma onja gogo James so amen na Joseph Potiphar timi gina na yira samso am ye de Joseph akoto ofiase na nso de nyame dono no odi na chi no se urade dono na bosa de wachi a eni pa ba ya enso nkosi aga praise God amen se urade tumi ka ho a me se ni ba bi ba hihya ni ngwase but entimi mamda benya na kwa hwiase jo hwe se ga ba hwiase ya no ebeti afa no so James so amen jo hwe se anka wadwuma bi mfiri wonsa urade be ko so amana dore ampa de nyame ahira no we monu dua di soye ana no pai wani Atesɛm wachi antia no mobi ankohia wuwo kohia no me kohia wo hawbi nshanka obare adi amen nti ko wiase na Joseph eda fiase no ka tire ne duafo de se wia no wia mbeto hewo ode be ba Misrim ayi e kan say oton me na fiase ha me dai me nya boni bia nti okwa ka tire wo hene so me yime so mera me yime na asem ane ya de to me so yesi nti urade nyem firi musuom amen urade nyem firi musuom amen samaza matini sa shawuye e wa Atesɛm wancha na be masam ne ba me de bi ba sha frijim 2 Samuel chapter 9 verse number 1 yansha abrantie bi so ane ye friend Mephibosheth yansha no asem gagara bi 2 Samuel chapter 9 verse number 1 Shaw okay good mommy True Faith Church International so go by Wood Village ana yewa ye Kenya misemo from evangelist David do na from Ojewra me ne bi nua Sam ana ye Kenya misemo tie bi ne be nyame be sha amen 2 Samuel chapter 9 verse number 1 what you say na David kan say obi da so ha wa kasa ofie David to din ana o kai na damfo Jonathan papa ya wo ye no ana wo so obi wo ho a waka wo so ofie na Jonathan timinya na toye so aro akoko woni ne manyina kowu so ofie Adam pai Jonathan na sifo nyina aye basa kuro no chese busuara hye asia awie ne ba Jonathan o dwane ana ne nam kobuye ne nkora brem ne nana ntimi antoa waya apache nti danko wotifie ana wakai papa ya obi ye man Jonathan ye man ana wose obi da so waka wo so ofie obi da so ho waka wo so ofie Jonathan timinya na doye 2 Samuel chapter 9 verse 2 na so ofie so mfu bi wo ha ne din Siba so ofie bi so mfo eti bra na so eti asier na asonfo a na omo so mo hene so no na abrantie bi ho ya fra ne wan Siba ne fra ne Siba na okosia no ma ne ba David nchen de okosia abrantie ne ba David nchen ana okatia no se woni Siba no ana okase wakwa no verse number 3 yes ana David katia no se David katia abrantie no se obi ni ho bia so ofie eti wona wo ka wo da so ti so ofie ho ami Nyankopɔn do ye beye no obiani efi obia mu a metimi do Nyankopɔn do ya ya ma ana Siba ka se Jonathan babare ma bi da so ho a na ya sensene hallelujah amen yo nipa bu ho no mu ani bra hye o ma e ka no ko na ga bibia ba ne dia ya mo ni nso de wo sem ni buse no wo chirikiri enyina bribi so jaji obi da ye busa wasem ze nonsense ye busa wasam keke abena be kirem eni bra boni nti o kirem akosi ase
hallelujah amen position abeto yehwa yasemasi oh why na maybe 12 years back one koso so ba bim koso ni aso dem very votation ya tuni pen ya vetri when the design was say the man one was in the match oh ya tuni pen mo we fia abrepaso dem you two no you two pen funi ni penia semasi ni two no na dey no no ha say castor nipa nyu wo ye mamofo agbetomenyo hallelujah amen sana ko so obi mpeja urban no bi so botu na obi nso wachiri a obotugo wase Atesɛm ehu whatever warenja amen did not go first number 4 what was I ana so kitchen ana David kitchen no say David kitchen band there say oh he ana Simba kitchen o he say Simba kitchen o he say awo ame oba mi kaya fie o kura bi ase lodeba na o he no suma mo ko fa no nti o he suma ma o go fa ne bai awo ame oba mi kaya fie lodeba bai yes na so ba Jonathan e ba me fi wo set through David nchen no yes wodi nani butu fom koto no wodi nani butu fom koto ana David ka say kajanza me fi bo set ana ka say wakuani ana David ka say no say ensuro na wodi Jonathan ti yes me ya watoye hallelujah amen enti wo kan to so a ampa David edi ne boshes Lord azie ana so fie ani na japade nyina ode ma Jonathan nya asem ni eno ano no nyame afọ obi so aboa mo di yi a wo so boa na sefo a problem ni ho na nso ye oni babu ho a o betima ka kira o sakai ebre ne nipa ne tiase kwawe no do fa so oni won ma twakire nkobo bia na osika ho ho ampa nfo azo ya say wo mo tete kwa agro mu seska gura no wo mo sika ya say wo mo kwa yi oduro ya say nkwa anso wo onyame asama wo sa wo bro obi ana won so yeye ni odi yesi achi de bia no to hiam sisa mo ni mra ho so papa yum na ye die aja papa yum na ye die pie o eti nhwe yesi atira kwai am obi ma won search ma ye de ma no me enka wo busua ene won sa no adwuma jame so amen eti David ade jabade no ama Jonathan de ma ayi odi ama Mephibosheth wo enjoy the life Ewurade apejano ana meboa sena abrantia no a yekobisa asem yes sir siba no eye ne ya onye o sa siba no sensi baby ba wa bra bomu a onko nim so ko fa siba bi adamfo a so ko fa siba bi yonko na ne namo a wo wi so oduma pani ye siba asem wato bosome kwa su no otu aka na ne ya ai sam siba fo no ai bosome su no otu aka na ne ya munye praise God amen so ko shebu asoro fia wawu na su kristo ti asi ye bedi nkunim amen enti abra Mephibosheth o enjoy the life na siba so fan ho adwen 2 Samuel chapter 16 verse number 1 2 Samuel chapter 16 verse number 1 so on show ya obi betimi asel obuafuo bi ane odofuo bi obi betimi asel montem enti sima bonadwe bose asetira mu yedi a Mephibosheth yenya no obesare no obaton Mephibosheth awo bone kwa so akire David ma David asadan ama David asaje japade no firi ne nsam ade amasiba no ade amo no siba ene sa na ekoso panye o ajo e kwa de ama no kontumi nya praise God amen ade wi ade asha ne sa obesare no hallelujah etu obi timi di ni fie japade bi anasa contract bi ma obi ebe wi ase na yasaje ade ko na firi ne nsam wo badwene ho onte ase da yes bra obi na akoka ho nsam obi na akoka mekano gratis ziza adwuma no a why obi timi nya contract na wa check me fa so kakra me na obi free pa na say adwuma no kura no me nya mfa ma sister obi na akose o obi edi wodim kai akoka ho nsam ni banye o wo ho ahwe ho yie jeme so amen de me tori don fa se no mani si da oro me ni ate kura che wo me ni ate papa che wo ko so ahwe yia obi
obetimi ase ono dofo bentam sam I'm telling you ampa do yo bo for ebefo bi so now ne ntam ase ti me 2025 we no maza mani da ho angaza Jameso amen yente do choko 2 Samuel chapter 16 verse 1 what you say na David twam furati fo kakra bi no ti David twam furati fo mo kakra bi no hwe Mephibosheth abofra Siba besia no Mephibosheth abofra be hwan Siba ebesia no nti on say de ma wotari nyina ba ne wo so eti ase me na me yesonfo na usha ye nyemo kra na mu efi ho ye wo nye pampers bottle na me na ma ise wo be me ise wo be perma na me na me son wo ma boju se ba bi adue enya djuma na okra ahini mu ni wabusu enkra bi ni mo ba ko sem cheo na me ko me ho na o ti hwiche mu na maba master enya djuma da hallelujah amen na so nke wi ase sam wo bu ho no mu a wo ye da ya wo de yes amasa na bebo brawo ampa kakakra oh yes so obo bi so yobi what the yes amasa na bebo bra na de asiufie ahobrase za wo se de nyamisi board wo de ne ahobrase wo som za na nka wo de nya ayi singing room bi na de dem na no yire no magu wo wabra bo no anu gwa no nyame na aboa wo hallelujah amen aka wo yi obi a obetimi ade kwata protocol eti pro ase so just na unyago pon fo ni tumi fo obi so nya de bai ampa akasisa wo wow Jameso amen na David twam furati fo kakra no ti David atwam awotem fo mo kakra hwe Mephibosheth abofra Siba besia no wode mfurumu mienu wasese won a wososo pa no hallelujah amen wasese mfurumu mienu oyare bai wososo pa no emu ahanu eni bobe aba wo bone ntoantoa wo ha eni mondman ntoantoa wo ha keka babro eni ensa enwoma kotokuo ma yes verse number 2 what you say na wahene ka che Siba say wahene ka che Siba say wodi yenu bayeden ona Siba ka say yes emfurumu yi wahene David akoko ofirikunu mo ba yes ntina na de ani je ba yekohia no kwai yes Jodi azie ti se ne ya obi ba na akoye ebi ovie firi akonto mo ba na ya koye na ye se bi ne cross se won na do ye ni nyina no nanso ta akiri yente do atoko 2 Samuel chapter 16 verse number 2 what you say na wahene ka che Siba say to wahene ka che Siba say wodi yenu bayeden na Siba bua wahene say yes emfurumu won fa mo wahene fie no won tra so na pa no ni nuabai mrantie na aka ne so ni na ensan so won fa mo wona wa bre sene so no hallelujah amen ajoye bi won ma e ba won che ya fidie ta akiri ampa fidie ta akiri odwumani awutie me na hwe me enya hwehwe nyina na esika o kwadu di efe pa oto anu aton kate aka eguso boxer shorts emu singlet club tee slippers hallelujah amen won ma ko jansika wa hwe ase awi wa wi sam ayo pasa wa hwe ase awi hwe yesa do nyina na adwempata agire wade ba na afawoso amu obi ahare bai ahwe ase enti Siba wasise niame na kugu ohini fie wahini kodi ama na dwe achim emu nsa ne mfurumu obi timi tan obi kwa aduane bi okodi aduane the man bi no mo ko aduro so ne sa nya no a obi timi ekonu aduane ma otare obi kuro no obo apa ya na wa ma be ma na aduane edi aduane odi aduane wie ya okofie pe na yira be tamfo ai ompere nim ko awe adeche very dangerous pa tena babo si men ni pa dia woni body aduane no very dangerous nti Siba ale ayeyedi woi akoma David no agira so asu fidie ya rese fidie ma ya djuma 2 Samuel chapter 16 verse number 3 so we wa tesamo nyasa papa ye bi awaya no ebesa dane fidie e de amaw obi ayo obi papa ama wakote asem dia feri pakro wa mo akekara nya je ni pakro ama ni shida no sese nka papa na oye ne abaro abono ebuafu wa ye nipa na doye koto ade bi nipa no koto bom paye ma no eye birbi o but wotimi adi obi asem mu achi nipa na akoye na doye no behwe ana wode wote ha wo ka ho nsem bone no
na wa free ni pala ke kansam wanka we so anu de ni pakro wo tan ahye ne mu na papa no so nhira na adane no me hallelujah amen ebe na we kwa verse number 3 yes anu hene kan say we ka say hene wura ba ne wo ehene fa na wura ba wo ana si babu hene ka kire no say on ti David ebusa Mephibosheth ase o Mephibosheth wa wai ana si babu hene say ana si babu hene say sha what Jerusalem anu kan say anu hene say and the Israel fie beta ne meta hini ama me what Jerusalem no wonte wo ko wo say Israel fie abata ne meta hini ama me abata ne meja hini ama me ai kwa anu hene ka kire si ba no say anu hene ka kire si ba say sha de eye Mephibosheth de ne nyina eye wo dia hallelujah amen okoya na ode niema no ema san sojafo ka ho no say na kwan so siba wose na no nyankwada ene me kase no abonu mu ase be mprenso hubrase na won kwan so na imo tirim kwa eto so ane asore se manhia okofo ye onyamie ni wa kanzamza wose siba Mephibosheth wai me bai mani ntwa no so no se hwe ne ho ye what Jerusalem siba se nana ha ho siba no akara se nana what Jerusalem wo samo ke kan konkonzani bi ebedi atoa o hebe ngunu ahenifa we siri trase ase bra sanya opa se mun kamen sister sanya opa ase me pe wase munti ebi so ameka wi akara ase ne ni pe ne ase o kakura ni pani nimse bia o boa nse bi kura be pebiribi nti me so no bera asem hwedi asem hu no ye me mobo hwe mo ade aboa me a de me ka chenka ntiro bia o bra no a wai wadwen se o be boa no no bra no wasafo achi o no keka ne ya anyewu edu bi na siba ekoye wosenana abrantia no a oni ekunu ho a wose wo mobo no Jerusalem ho pachi nyansafo behwei okokon no ututoro wafa gangi o ene Israel fie nyina ene wati Jerusalem a wabobo domi nyina no wose meja henie nyina ne papa ne nana ena henie ne ya ne dia ona ene make say na siba hase ka history so kwen of us be di here ene adade nyina e autocratic ahenie nti ne papa henie eni kuna se wo no esese odie no o makwa ma wo esuko no ma ebefa akonwa no nti aboabo domo no a wonu omu ahase a omudie akonwa no nti asam no David teyaro wanhwehwem yabi atwanse na no buaye atwanse no a ene obu asem aya be ene o hene ka kire si basa so wale ga je si basa sha de ye Mephibosheth je nyina ye wo dia ene sa siba ontuma be ka wi atira me dia ene me da se pa hallelujah amen me da se enti salati adia agapadia ya de ma Mephibosheth nyina no eye wo dia ana siba kan se yes mekoto na maminya mi wura henie ne animonyam enti sa wa kare sadia ene maminya woni madom yes animonyam yes verse number 5 na ohine redo bariam no enti abra ohine redo bariam no hwe obarima bi ofiri so abusua mu yes our friend Samuel our eje ya ba fredi ebai yes na oba no na oldome hallelujah amen afi wonu su hia wo hene no abra David aje agapade ni nyina ema ya kana sai siba pa ana asem ni du komuni nyina asum to mo sha se ene sanate dia David anyade papa ya wa ya brantie yi babia no wote wakofa no so dia se abehwere me ne wasebia all of a sudden what's that ultimate change your mind ajina japani nyina ama bra Mephibosheth asa emobo ene ohene wanyade iti wo mo na wo fi ho krom ho o mu nyina hya se o mo ka no me nsema kire David akofu obi ba betra won nchai yes ubu okura wo ba no ankasa ye mo ba ena wie sika kwa sha akura no bagim wonim sa akura so ne tra won fa pinda on fa ne pem fa bibida wadi ni babi achi apamo akura no praise God amen me kwa sori yes if you hono baifuo bi wo ho na otu ani asi akura no so amene aboa emo a wode boa akura nkeno na nkana obenya nhira wo mu
wapam akora no wagu akora no ho fi wagu ne mu ase me se Atesɛm yɛnhwɛ wo yie ɛwɔ Atesɛm ho nya saa yɛnhyira bɛni yɛnkɔ so bi ɛbɛsankae amen enti wagye adwapadeɛ no nyinaa ɛde amasi ba kan 2 Samuel 19:24 na ɛhɔ no mmerɛ na wie na memfa mmra sɛ mmerɛ na wie ɛberɛ kɔ enti nyame ma ɛne adɔfo nom anɔpai message amene ba metodi sɛ hwɛ wo yie ɛwɔ Atesɛm ho Atesɛm bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ nokorɛ ebi so ɛnyɛ nokorɛ tenase ne bu ho nkonta deɛ ɛyɛ nokorɛ no yɛ ahwɛ papa yɛ bi ɛbatabata ho ne gyina so ɛfɛtua anamɔ deɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ wɔnhwɛ yɛ na wodi ɛno akyi ɛkɔtua anamɔ bi a wɔnhwɛ yɛ a wobɛ make mistake nhyɛ God ba de din amen kɔbra ne yɛ mpɔn 2 Samuel chapter 19 verse 24 yes na so bo Mephibosheth samba besia ɔhene enti abra ajapade no nyina firi Mephibosheth nsa no afei wayɛ mɔbɔ wayɛ bɛga biem yes ti dako ana wo firi adie obesia ɔhene ana obesia King David yes na ɔnyɛ ne na ho yie na wɔnyɛ ne na ho yie na onsiesie na bɔdwe sɛ nti atade asa no atete na ne ntadeɛ nso wonsi ne tire fu sɛ ku ha nipa brabɔ ɛyɛ hu obi a wasi so pɛ yo ɛnam obi so apagya ama na onya baabi agyina ɛwɔ abrabom nipa bi akɔ sɛ no ama sɛ wasa bɔ fam go kyɛ kane no ne tiri yɛ timi afu ama common blood wonya bi kora no wɔdi yi hallelujah amen hiene ama me sɛ atade ɛhyɛ no kora no atete wonya bi kora no wahyɛ ne nan asɛnse adwuma bɛɛ no ɔkɔyɛ ɔdɔfoɔ mesɛ sɛ woboa obi wɔ abrabɔ mu a ɛnhwɛ ne obi ka o na nanso wɔ obia ho na ɛnya mmoa no a wode boa nipa korɔ no ebia na saa mmoa no a wode boa nipa korɔ ɛno ɛne Onyankopɔn hwɛ so ama wo so mpagya akɔ so nti ma yɛnni Atesɛm mu akyi ama anamontuo papa bi a yɛtuo no yɛnsankae na ɛnyere ba nyina na sam ɔmu akoma a ɔmu timi de gyina saa nneɛma no ɛtimi tu wɔn mo nso a ɛsɔre ɛkeka nsam ebinom ano hawo 2025 so ano hawa kwano tum praise God amen kan nsam za jese bibia ntwana zum no afafo wɔbɛyɛ data bia ne kɔ bia nkrɔfo ho nsɛm na ɔde kɔ sakra wadwe jame so amen kwana mna na yɛ so bo Mephibosheth samba besia ɔhene na ɔnyɛ ne na ho yie nsiesie ne bɔde sɛ adwane kɔ nware na ne ntadeɛ nso wonsi na tadeɛ fi da ɔhene kɔyɛ no aba Mephibosheth atadeɛ nyina mu ayɛ ntutu ɛyɛ abrahosɛm o tutu sam yɛ ka sɛ obi firi ɛsoro ahwefo mu o obi asi so yɛsi nti ɛnɛ deɛ wodi kura wonya baabi a ɔde ne tito wonya praise God amen baabi a ɔde ne tito kura wɔnyɛ de bɛ wonya yɛsi nti asafo nkuro ntimi ntena ɔkɔ ha na ɔba ha wɔkɔ ha na ɔba ha bra wodi yɛsi akyi a nyamso nkura bɛgyae praise God amen nti abra ɔkɔ wɔhene ni mu no na ne ntadeɛ kora wɔnsi ɛfiri da wɔhene kɔɛ de bɛsi da ɔba asomdue mu no ɛfiri da wɔde kɔɔyɛ ɛbɛsi deɛ bɛyɛ ɛda ɔba asomdue mu no ɛde da ɔba asomdue mu no na ɔnsi hallelujah amen yɛgye agyapadeɛ no nyina firi ne nsɛm ne ɛne nyina na afei bɛyɛ sɛ 3 weeks na atade firi da so hyɛ no obi afiri ne nkyɛn sɛ wo sɛ wobɛtu wɔhene deɛ a ɛne ɛne kyɛ sɛ ɔkora nipa bɔne saa na nasɛm no tie o na dɔmfoɔ nyina bɛtaa no hwɛ papa yɛ a David di ayɛw woyɛ bubuafoɔ wɔmmoawa sɛ wowɔ fakyire ɛbɛdi ɛhene deɛ a ɛne wɔ nipa bɔnfoɔ nti obi didi a ne wɔma Mephibosheth bi kora ne biom ɛnam sɛ nipa bi kasa a ɔmo kɔka yɛndi nti ɔdɔfoɔ mede masɛm nyinaa ne sɛ hwɛ ho yie ɛwɔ Atesɛm ho sɛ wobɛtake decision bi a hwehwɛm na hunu mu nɔkora no na decision kora bɛtake no make sure sɛ wotake na good way ɛfiri sɛ ɛmfonsoɔ mpa nipa ho ɛbɛtumi ato wurade woyɛ mɔbɔ amen
na ɔnkae amen na ɔnkɔ so ahu yɛ ɛmɔbɔ no ɔntie mpaabɔ amen kan kakra bi to asoma me ɛhɔ no kora nsi 2 Samuel chapter 19 verse number 25. Yes. Na ọba Jerusalem bɛhyia wɔ hene no. Ọba Jerusalem bɛhyia wɔ hene no. Ɔhene ka kyerɛ no sɛ. Ɔhene ka kyerɛ no sɛ. Mephiboset. Ade nti na wo ne me ankorɔ. Ana ɔka sɛ. Mi wura ɔhene. Makoa. Ana ɔdaadaa me. Makoa na daadaa me. Na wakoa ka sɛ. Mɛhyehyɛ afunumu atena so wakɔ ɔhene nkyɛn. Mɛhyehyɛ afunumu atena so wakɔ ɔhene nkyɛn. Ɛfiri sɛ. Wakoa yɛ apate. Yes. Na obetwiri wakoa ma mi wura ɔhene. Hallelujah. Amen. There's a plan work you. It's a brother Mephiboset. Siba ekoshia wa hene. Mephiboset ka se wone Siba abakọ. Ampa. Wo hene ko din kunumo ba. Ka dem ya pache. Anyi nyina ne ekoshia. Waso wona ne de se ya ne de me bese me haw. Ise ye ne yesom wonte wo de ma nkoshia wa hene. Na me fa ne ma nkoma no. Se no ko nyina ko se no. Ene no na ekoso. Eno na ekoso. Obi timi di obi anim sɛ nipa smesi oba smesi na mepɛ no bɛma smesi na mepɛ no di odi anim ko wiase no akɔsɛ no no mu afa we na so bɛwa no oni subai o oni subai we na so bɛboa no oni subai o we na so di wachi gya no se no ɔte o hallelujah amen ana ya sɛ yɛ ho ɛtira foforo jidi adwuma ko yɛ kura no obi timi ɛba mpaabɔ ebe wiase no asɛ nipa korɔ we timi ye difo we adwuma no oba mu a otete mantwe o tumi bia ni mu hallelujah amen kokosi ka obenya ndi 2 series ni 5 series ndi na Siba timi akosai Mephiboset nti abra David ni Mephiboset ehia ya nkasa no ebra ni nti Mephiboset echirichire nsam chire David no ana David hu sɛ why big mistake wama enhyira bi ne niema bi ya kechi ama no kwa na ɔsɛ saa na asɛm no te ade a ɛne agapade no massage wade ade ama hallelujah sɛ Mephiboset ni David ya nhyia no wankyerɛkyerɛ mu a ekada so hye ne mu wurade baba ne nkyɛ amen saa na ato bebree ɛwɔ abrabom etɔdɔfoɔ ebia na wo hyɛ ebia na wutie me se hwa wuye ɛwɔ Atesɛm ho ɛnya Atesɛm nyina na ɛnokorɛ ebi enkonto bosam enti ade bia wo bɛteɛ de wo bɛpie so bia nya botire hwehwam na huru no korɛ na fa ba bia no korɛ no dan fato na wonya asundwe ɛwɔ abrabom wurade hu yɛmɔbɔ no nkae amen na wonhyira da amen amen enyankopɔn ne abanke se yɛde wase hye wo nyam kamfo din wona mabɔfo mu yɛhunu sɛ Atesɛm hu ne kwan se yɛtie je so pa cho se koso aka ho na me ya hoden na ma otum no nkonkron ntan mu na mpo se se tinsem bi atima hwem ahu no kure na asodi konkron ho tene ne monyam ugutumi koso aka ho na me ya hoden tim fa ko asempa da amen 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 nyame mane adofonom yɛda obi bia ase ene bra monya ede ama ye na ye no atena abepem sabre nyangobo enshao me a wote me nkan evangelist David ojara na wote me nkan wo kumase Sokoba Wood Village me wa asafonum se sabakani ukara we ni ukara bia ukara bebe mpabo ukara we ni ukara bia no yehia eye mpaebo ewo ye branch ha na ifiara bia so ye watch right na meme danso ene ya sore ene fo mi ensan ya makan me pachew emu bia a obenya kwan bia no me pachew bra na ye mompae o hwe mo Facebook ene YouTube a numbers no ene the screen so no first number no 56 no eye me soft penny odifo Jacob Beche number and second one no last one no eye 96 no enso ye evangelist me number nyakopo insha na kwesera bia nso no ye ba modern se ye no obehia ewo life so na ya che Ewrade asem dodo ehwe mo TikTok nyankopon enhyira mo nyina onkosoa enye makoma so ade ma mo follow na mo share na mo like na bibia entimi enye kama sam nyankopon enhyira eni nyuma pa obo ewo krisom biyimpa se ensi wuye ewo ade nyina mo mo bia nse wadwene ye ko ba kura no obi kura bitime tutu nse magu adwenem ndi ni nyina no so Atesɛm etimi se wugidie ni wunyina so ye tieti Atesɛm nkanya ne se ne yetimi so kanya me asɛm ne bi enti nyuma pa Kristo di ahye mu no koso a
na ɛfa onyame honhom ɛhwɛ so to hanam na ɛnemu ɛna wo nhyira ɛne wo nkɔsoɔ ɛbɛba nyankopɔn hyira afei ebiana wo pɛ twi bible titidie no bi ɛno bi na deɛ ti wɔ mu no kenkan ni na ɔkenkan no sɛ wopɛ bi a ɛne me ɛnin sawosoɔ ɛwɔ off air tete bible no deɛ eti wɔ mu no the whole bookshop Ghana across the nation wonya bi just evangelist me ho na benya bi ɛho ɔden enti wobetimi apusu mahoma no deɛ 56 etwa to no sorry deɛ 96 etwa to no upusu mahoma no 96 no 0240 no wobetimi ne ma di ho nkɔmɔ na ya pebi de amount ne bo nya den pebi na tronsem deɛ wonya original no ɛto ho a ɛbɛboa deɛ ɛbɛba ni nyina ni wanso masesa ne ma no bibiri ewom enti old bible no deɛ eti wom no old tree bible no deɛ eti wom no evangelist ojera enemi ni ho nkɔmɔ na mema obi na eyusu nyango bonja makramo obia ema bai dasere ebesai ehia